Mommy, sure. Gotcha. Me made it. Me had it. Hey. Then now we. I also want custom crunch. I watch him some other. I may just. Miss Swagger being home. I didn't know who in the party now. Baby, oh, besides, who soon now, if That's an opposite to some. To Miss Solana Panko will be up. I mean, who should be our one son of my back. W, it is, you know, says Swagger, nothing, babies are who feel right, and you go Tanat, that's a whole cousin. Oh, no, he had the better man as I am for Yes, I'm not working. Send me tenant him any need them, and I will put you home. That's a boy when I'm moving over Tim Macacotum. Said dead my yard, now you fear any pan or I will be to be fear necessary to be Pacono corridor, baby, a chief mirror. As someone can answer being. Kera, if we never be a swagger, besides, oh, quite no job be a hawk. Said a bear, Mr. Mebanas and Bershon, nothing who number Pacho, me a swagger for one, Naman also. And my Kubus and saying, Fan Hoko. Catch it, Unia and Baby a flaco. I know Casa Kubsansa. I don't swagger or Obia, as I will be a McCoy, say, Fan Hoko, baby, or do O Piano Dinetti. Aja, I didn't know some man make me Casa about or Casa. And my cassette, oh, Nasa Sambia will send behind some phone. Nasa also said in some phone out. Catch it, say. There's an opposite catcher. I didn't know okay. I said for some whom be a swagger. I bet you know whom be a on or me, coffee. Eh, you know, the me. And what me fear, Missy has in a call. Oh, now, mamma, now, oh, tell me. Now, who need to come from? I say. So, you now open so say. Oh, so maybe I've signed my say, I'm bam, some Sufi Hanu. It will be left here come upon my nephew Fiaco. It be now you. What if you have? What about issue? Be see if I couldn't know. Some more someone will catch them. One who is what a moment. That's all can I say in room. Ah, but I catch them. Somebody will make a grass as a boat. As I said, me, Crasinian, who is was a mamma, was a cotton de nebo. Yeah, a monarch. Oh, as a that's it. Mr. Adianchi, look, Chasso, Fiaco. Now, Copa, so shall me say. Obey who be naming whom I won't remember contact hole for ya. Saga Muna Makai, some master call with me for you. I didn't know. Actually, you be now basing with you na me. She did it. And go and sit them too. More than your mother baby as number many pounds over them. So, no, you can't work so far. Yeah, you want. Oh, me, I'm a phone. What for big pass? Oh, me, okay. That's a cover. Aha, hey. You see, I Odia so I could say, Tata. Oh, the last time Obiza said, Papa say, the drew be a jarring in a crack. Sir, man, you know, I'm said about it. No, how many months in Papa saw the dread jarring. Hey,
so onye na adwen so obesesa so na edeme ti anyanko fa o no papa we o person odin semfu say ya na say ayanko fa ameka bi njiro da chi no pass ya what e man kwan ma won fa ne ho nhihye wa na je say man face kura bi na mi akasa mi kwan ya me fa so amene ne be kasa ba me sere we mo papa nso amane e se bi bia be si o so ne na me pese bi bia be si o montem akwan ya me mefa so a e mo odi amo na hu metina bia e ma na hu akoma to ai tu ko school me sere sho bi ma ya market esi a wo ko na me tu ne fo afọ ana ade BBC mama mo di nyina ma nyina ha matini so odi amo da so tata ye tie ne se o ko school e na me yes safowa me before say me drew baby say me drew ha no na mani maso adru ho dada na wo mbopo bi se mbekumi a matini ntem na mama sa na nyame bon me ko baby a mani ni madwen maso edikan wo ansa na me madu ho asem ni na ne se ya mo na asem na na me no wo ka na odi amo so aye se sa mate sa wo ne kan ho asa ai no bisa ne se o so di aduro bi edwale obey e ya pa na wo di amo na ebisa sa wo nya no hu ebisa ya make sure ne se ma o mana asun bi esa na life no be de o be se ti me ni gusu aye kan ya ne se o di apie mu ya pa no di am no me ne fa yonko o da in ka o matwam tinton time on try ne fi o ba hwa me a me kai sam no fa yonko yen kwa o mislo my busy fa me sa na me yem no man change tie ne se oni ni mi enu mo anyanko fa me behu ye na ye me fe but eniema bi na ya ma niema bi achi akono bone wo inti die be ye ne se ye ne ba yo ko school what ya say ye ne be kasa ne ya kire ne bobi ne ya kire ne se so oni obi na mo me nye ne bone wo chi ma o me se wa bra oba bra bo e ma no in the name of so oni wa fa adam ya me ne be kasa na wo so be hu kwan abefa so ne na kasa ti se we ntia ya o bi si ana dia bon o na se yin ya yon kwa kura fa hwe ma adaro esa no obey ni ebe boni dia obela boni di bobi eni me na be hu ma na mo amene ni bi be kwa sala ono so ma papa me kwa ba me nko ni fi ono so ma mi fi oba yimpia eye me ko be ya ne sa to aso tena oba ma head me ka nyina ni ja yo o ga ja se o be bi atene di eno no mo sani ade o me ja yo o sa ne ko ma cho me kwa o ka me ye ne sa no abatena o be se me bada ache won ko school aban sika onya bi ni da ba nya ko school pe aban sika obedi bi ati abaisika nes abaisika nko ani edi wa blabo yi mu abaisika na odi mana ya ahi onko school se be obenya bidi abo ne brasa na nya aban yuma bi na abaisika bi aban na nkasa ti sika no mpo onya bi ni na obi Fia papa bi. Tu o fia de o chama mai. Ei. Ese fia de mi tu kwa se chuma radie. Enye obi a san so be play fia. Asomo. O mo so le no ma jare no ma shu. Let's say. Mo kwache, ahaboko, mo kwache. Ya kwache. Ya kwache se. Asa da ko afina mo ba. Mene wan. Ifra ya ma na wan mi. No ne swaga na ko e. Swaga. Am da swaga de la be na mene ne wo. Me kwa na me kwa me kwa yin. Na dan funu be busa me.
Na me hu me se bia me tem te se so otu kwan. Swagger. Tin se bia ne ko e kura. Dabi me de swagger se na la nya me la. Eti swagger tu kwan. Oni fia. Obuzo ye obisa me hu me ka se bia. Swagger ni fia. Wo tu kwan so oni fia. Ada for ko obisa me. Ni phone so adum. Swagger tu kwan. Ene bia, e be se bia no wo tu kwan se de me ka mo. Sa na ma. Na. E chiri ma bete se sa obiso. Sa akosu aso we. Akosu do piano pe. Akosu piano pe na se akosu wo fia no. Akosu wa. Swagger nkwa na tu kwan pe ni fia. Sa. Me kura na me kura me mo mo. Me ma dwen nyina ne se bia bre wa be hye wo ho kura na se bibisa. Dabi. Me ho de o ba da. That's akosu do wo fia. Swagger na mso wo fia me. Okay. Ofifi e di be say. O say Swagger free fia di be say. Oh, me kwa de ma dwen course na dan fre ma etwe ma dwen si so na dan fo na ne tinu kwal kwal. Sa akokra sa planting. Na obusa me ono kro ba e mo asem oni me keka wa. Na no obi tifie na o tifie na nko se o wa na so no. Sa na dan fo ne de na mbe bia ye se nko hunu kasa ho. Oh, se nko timi kasa asa de kasa yanke enim. Ona che ma dwen se sa be on so ni fie ma dwen abaso nti da pote po de free na me ni. Swagger tu kwa ye free fia. Na akosu ya wo fie. Ade. Oh, enya live. Ya be bibi o mama me won se bia de. Ya live bia me de me fie se bia oni akosu na tu kwa na sa akosu ya wo fie. Akosu ya wo fie Swagger na ni fie. Swagger. Ana la is what me do me. O frɛ nko. Ya samo. Nya hwɛ edo yini edo baby o duru nsa. Ye bon pese bibi woni bi anya de ento no. Wo be sa baba aboko. Bi ar dana kwan. Oh. Na me nwan so na etu kwan kakra. Osa kwa gege ho bi. Ya bi de go kwa ikru mo. Ko asem bi ni asase bi a. Ebusia fo no pese mo ye star bi nti okwa akwa. Afedi obe prikoko. Oh. Afedi o se watu kwa akwata Germany ade na se wo hye bidja kwanta no. Enya hwe. Wo hye bidja kwanta no. France. No. Wo de twi wodi kakra na. Afedi o de kwa akurase boso. Enya hwe se ma so mo pe. This be man kasa BBC see. Mo hwe ni. Efiera. Why na wo se woda ho na ewo so agu nanum asem de. Ewo be na so gu wonu. Eye wo de ahya se de bi so agu manum o. Ai, se na ayeka ateka. We de me ho ankodi. Mo akwa ba ntime kwa ba. Why? Wa fa hwe aba. Lumba se odon de no ho akodi. We de me ho ankodi. Yes, second of guess. Dem de ambigina mo. Sa. Na some de ayama na krafo na me kan hu. Lumba ile mo no, ana na guesses no, me wo ile mu sa wo guess no. Ba bia me ginam 24/7. Me say, na me say no am see ka chem say lumba wo no fiewra. Fiewra. O si lumba de no be do ko bi. Me ginam na so, me ginam pampe. Sa. Me ko bi, ado be me akwa na. Da bi de be ma kokra de me de ma ko bi. Me de nko bi to say. Ke me nya ayikitu bi nam de ne ko yanka ne ka metimi agime ni kakra. Fiewra. Yes. Lumba yes na ope girl de nako. Obi abodo nyi ti be for donko. Enti ha ho fa bi nko na bi be lumba yes do do akwai. Ebi wo hoda. Ebi wo hoda da. Na guess. E ma akwadwo. Eni enu ntire ma wo koye yi no. Me say. Eni me hwe mo ntire ma afa so ga plaketo no. Oh, say ma akwadwo. Hey, rabi. Ya, Fiore, won try dey. Ya ka e kai. Lumba o de nsem ko. Enipa ba akofo kwadwo. Nipa lumba na obama owura ho. Obesa ma odo aye wo de. Me no onye me fan. Obama wani age. Ada ba empam agro so a. Lumba na empam agro ye de. Sa. Ewurade. Uchiu. Me ba wo de mo na so bolumba nyuma me do nyame. Ubejina so ma de ache kra me ntie. Kobra mo lumba nyum ni bi wona enkobo ho. Eh, Fiora so nyame abetamatu. Adwomboni aba ti me Fiora. Enko na mo. Eh, Fiora, ka se mpelumba ni de lumba nyum wi mi ntie. Memla na obobo bia wa. Eh, Fiora. Me jama de wo edwem na me saka ba convention ba kwan so na me se akoja sana mada. Ti e na nwumre mbe bo wo fun ni mo a. Na me ko. Me Manchester ni nya na asa.
hwehwɛ a metina me pɛ bi na me so de me mpɛ sɛ mekɔgye obi a ho sɛ megye wo wa oh me den ka me ja no kitchen no cylinder ne nkyɛn oh na sɛ no ho yɛ nyankopɔn adaro ma obre me agye ade wa ba na efe me sɛ na me nyo mo din ko mo bi ka me hu ha ka de yɛn kan sa na makɔ ebi a me kɔ abɛmbere de na me hu bio na ade akye no sɛ me ba fi ma fa wo sɛ me ma me pɛ kɔpɛ ampa me ma me mo nkora bi mi na mo di agwa na mo di yi sa ma sinsem bia asa akoya akaka na akoya atese fa ho am no asema me ke me se me no komo esi na akoya wa ho ase me ankasa me ho asɛm na me te yen so me na because me nim mo de sa fa me nim sɛ wo ya wo ne ma na me bi de ba sɛ wo be ka ko obi de mu no me nim sɛ e ade a wo betima ye ene sɛ me te sɛ ye sɛ rama ya ye rama me te sɛ ye sɛ ne mpena na no ne wo ho eye papa ya na oba me nche ye jedu ai me bi ko munya kasa sɛ papa ne kwa mpena enja no enjoy na ho ne na me de ya te sɛ mo ilo te sɛ ye sɛ papa ne sɛ wo ne wo ho ma wo hospital bills kwa wa ba be tria na sɛ ye tira hospital kwa papa ne te wo ho a ne sɛ di yi wa odi be afi ye yi wa na wo ma afi na papa ne fie na ate me te ya so me de me sɛ ye no kre sɛ wo a we ni tria pa sɛ wo ye mu ba erama empena be kwa kwagye de wo ye na me sɛ me ka kyerɛ sɛ bibi asa na bibi sa wo ha na wo me nyai wo de ba be se tu ana mo ti a me das why sɛ futuo na na ode ma akoya bia ni hobi na me sɛ mo sɛ bibi sa wo ha mate nso me mfa wasɛm na wo ka kyerɛ me asɛ bɔn me tantantan asɛ de sɛ me obi ayi mframa bɔn no sa asɛm na ya ama me papa yi ne awura ma nam hɔ no na awura ma papa abrabo papa bɛ na no wo ye kan sɛ suban papa bɛ na no da na di kyerɛ papa yi ti na papa na ho nyɛ mmɔbɔ eno ye ka sɛ obi apo a kona kofa sɛ awura ma ɔnyɛ ne ho ade no ne bo spedede na sɛ no kre no kre na kyerɛ sɛ ɔyɛ meme size ɛna obi akɔkora me ntimi ma baba a wɔyi ntete na mfa ne ti na wɔ sɛ me gye ne fie ne mpokyere ti nyankopɔn adom wahwɛ me yale nso a ɛbi ntimi nyaa ne saa before that ne kwa na me hwɛ ne dada na ɔno so hwɛ me nti mate ba me das no ne sa de awanya ade o sɛ Debi na sɛ bibi sɛ kwa obɛyɛ a nka abɔnti so na de awo n'ani na ne ebe fia na yɛ di wo chia ke bia ma so yɛ fie wa ya waye na so de yɛ fie nipa de sɛ me kan ko fa bi bankora era ma sɛ ɔse wɔ n'ani nye ne ho ɔno so ne ɛkɔ ɛbɛ nyame ho de ɛkɔ ti me ntwɛ ma papa ne wu ansa na me kɔ heaven nyankopɔn abisa me sɛ akoa pa me kwafo wadi kɔ kyɛ sɛ nkwasi asɛm kwa nyankopɔn bɛka gyem sɛ madi ati ase ntɛ no ko so ma me adwuma sɛ meyɛ wɔ asase so adwuma ma anya ni ya me kɔ obebisa ti agya wada ro ma adwuma ade hye me nsam guso a meyɛ nso ama na yɛ fɛ ai ti ma bibia ha ma asɛm wɔ ha me mu why no wo kyerɛ me kwa me kɔfa bi ba na anya ya bitima gye wo de me mpɛ bi sɛ nya de ade de ɔyɛ me size bɛba wo de me mpɛ why wo de me kwa kɔgye me ba sɛ ti sa pa de ayi na me sro asɛm a wo ka kyerɛ me mu me se ɛbɔn me asɛm ne yɛ me tantantan nso se wo pɛ sɛ me tie si asɛm se ewura ma na ɔyɛ de obi papa panyimu ɔnyɛ na ade bi wayɛ ni se ɔba ha utimi jojo papa panyimu ɛyɛ nte sɛ deɛ sɛ bi wo na awo no sɛ wɔno so ɔdɔ nti na asisi na so deɛ woyɛ ni bia ni hɔ a wo hu safi wɔn so ɔdɔ mu gu ahodo